Ebushafo me mamunyi na kwa babiem aha the Kingdom of Asante TV. Da bia me ka kire wo se yihia ya na mpanyin sembre amamre bre ebraso se yisuade oman bia wonim na amamre ene na mane no sa man no nipa Ejura oman bia wonim na mane no na oman no de se dua esi ho na enihini eno nti na the Kingdom of Asante ya fa to ye ho so se na nanom niema omoye free teten trade da bedu sa abre ye na bibinti yese abrofo edi nimde aba echen kanedie no ye kwa akofa aba fi se ye hunu se na nanom nyansa abre no na eno eye chen ne eno nti se hia o the Kingdom of Asante so si ya na ebraso se yesuade enne yedru Ejura mene na Ejura hene ana edin komo na ansana no se onim se Asante mem akamem de sibo obi din se woye bema na odi manisem ansana wonya sa edin no bema osai hwede ono ne mene no ba bi din komo e wo the Kingdom of Asante bema wadama memo akwaba yeah so bema mame fiase mfrisi edin bema obia wa bonte odin sa besi ni bo se woye bema na momo bema no o mema yo eya abodi e kan odin ho no bema me pacho mami hu yo me da se bebre eye edin berema na mpanyimfo anase ebeka me din me nkonya din ho no aseche ne se omo hu se me obi am yakokodrufo ye minsunso mu ansa na maham mani yedin na meka se me ya de so ameye ewie ansa na mateatena enti na de berema no atomedin no beba medase wadama menim se akamfo nkru anase ansa na ebechichi Asante no e fa fiadanse obi beka twa se me fiadanse kokobiante me fiadanse ayase me friha menim se Ejurafo e fiadanse omu fiadanse no bema ehe anomotenaye ansampo anomubedukro Ejura mu yeah free Asante ayase no yana nano mayete asese kopio akrofonso ti ekwata akrofonso kakra ti free hono ye de bepie Ejura ha se ya ye beka Ejura ha bema mame hwe ayonkofa ewo babia nanano motu afi moda so ne akrofonso fo wa ayonkofa mo no dinkita hombom bibisia mokobo mamane ana mutu ye no makokodo nti mutu prekope ana mobaha yeah kakra menim ne se akrofonso ho no yentimi nkoho because of ye free aye ase ho bepia akrofonso bedru mampon a ye twa mu bedru Ejura ha no wo hene na wo mampon no no de ne ba edi domna nim betena ha sei ya Asante mampon ne hene ne ba wodi kan ne Ejura hene na eye Ejura hene ne papa no nyina da so da akrofonso asese ya me no kasai enti aye barrier bia maya yentimi nkoho bre me ba ye metu anamo bi se nka mpese me kosra eho but empanyfo bi kase da bi mentwan kakransa me na ye me ahohihia ye ma ahokan se nka me ametu me na akohwe ba bia me papa na omo ba enam se panyine kasa nti e ma me ye din nti akire no na mebusa ni pakronse adenti na ompese me kwa akohwe ba bia me papa no omo da no nke be ye de se yebitu na makọ because ho ni ye nchi na nke be ye de kra se o papa da ho na afi wontimi nkoba bia o papa wo nti na mebusa amamre a esi kwan se eni se yekọ sakuro no so bema wadama yenhwe wose na mampon hene ede ne ba ne di monim na mampon yekuru kese menim se wo ye mampon hene brempon mampon hene brempon no danchen ya se yekọ atenase mu a wo ye na mampon hene de na donte hene besaye ne ba panyi a odi Ejura be shemensa odi me beto ha sei no odi Ejura shemensa se menchichikro no no chira sokusa mame timi ye na donte hene a mesaye ne ba odi kan Ebushafo makachiro se e free infie kakra ni e free opumso se tu odi campaign so opumso pekuare penso e ba ya bedru se adman prempe ye prempe otoso mienu penso no na ye de kon ana na echechire man na ye de kon
ana na epre adeyo na se impo na Asante be kɔ n'animu a na ye de ko na so fi otumfo setu opoku arepenso a bedu otumfo setu epenso yi Asante hina sema wo ka ne se momfa mpuntu ana nkyekire me man momfa mpuntu ana ema o man kɔ n'anim be mo adama 2018 ada ye boldin se bema osɛ hwede woni nipa ye yiw sɛ wasom Ghana nyina no ho ye ode anya me nwanwa because na menim sɛ de omo ka no eye no kore so wo hwɛ madwuma ahodo amaye mu a me start adwuma na me suakora wa adwura ha sei na almost library bi wa ha sei so by that time na me library assistant me na me hwɛ library no so library no attached to the assembly enti eduba bi no o ma me ja library adwuma no ba assembly ho administration ho na mo appoint me as a PRO ni nyina ye entity a menye frɛ himfia ha na mene me nana nete na kwakusafo abebi onya ne ba bi kɔ mene no nete wa himfia sei so onya hoho bi a me na me hoho nanim ba fie be do mo trase hoho glass mu servo mo ne ade na mabusa kwanso wo nana anim enti no wo mo hwɛ sɛ sade na aka me ho because of sanctity na nade ma me frɛ himfie na fe ya be ya me PRO this assembly ho nti PRO no course no side protocol sa attach ye because wo hwɛ ne ma na me ye wa himfie ha no eno ani protocol no nti anche na PNDC regime no MP district chief executive ane o friend Mr. Peter Boachanza late Peter Boachanza one be first PNDC secretary wajura sechadomase ha say na nkofo to aba man so onkoye member of parliament nti na ese wo free district no moko nti okoye no na me ma me bi ye friend no Mrs. Apia Jomo ono de wote ase that time no ye regional deputy regional minister onabo wahina jekomo ona na ye ne deputy nti ono na aban yi ne se o meye acting district chief executive wajura ase nti obaye no ye ne ye adwuma no ho se abrante the way we see ye adwuma na ho keka nsitie nye adwura ha kra na se ode na adwuma di weti kuma se ne ye hwehwe no ho nye adwura ha ti maame ne ka so wo me do be kokuma se wo kanya na me so odi agro ti before se maame ne term of office 3 months no so ya omo appointed substantive PNDC secretary no okoduru kuma se anche within 1 month na the letter of postings letter breme say a posting me free as a me kokuma se regional coordinating council as the regional protocol officer majuma panti ti because start here juma wo ho onabo wahina jikun ho say yes wenum na ye hwehwe omo ne wo ye juma because ahimfi asetena no wo ye kwadwofo ntimi ntra ahimfi enye ne ti say na nkwala na obi a ba so a ahenkwa akora na wo hye mpabo ne ade that time de wona da fom wi akete na wona sifo na kutachinye na wodi urachi na wode ne ko nti omo hwe som no ne ahonkeka na meye na omo se no ti edwe kopie Kumasi regional connecting council na ne omo ko start adwuma and so ye boy adwuma papa na yi onabo wahina jekomo na de onabo kwadwo yankabaye ono so ba obeto me ne ye adwuma kakra ono so ba na ni je me ho me so ade ba ko na me de ache me ye me de ne se panyi bia me be ne bia ne ye adwuma bia obepe masem because me ye adwuma na me nya kwala bone so de mahu no ni hu ye ya himfie ntete ye de maye no so o train himfie ne tete na o sua ntete ne ya so wo hu no onsa wo hora oni mpanyimfo dede eno nti se me ne mpanyimfo ne na de mahu no me hu ye de panyi bi beka fa obi hu no me nkoka nche nipa nse panyi asuma sika se because nipa no ka no oni ho na wo tra koka che nipa kro no so kote ho asem ba bia hwan na obeka so koka wo eno nti no na ya training ye se yan hwe se de beto ya no na reka timi no mo ye adwuma na anche na yeyi onam kwadwo yanka ho na de onabo nuama donko eba Kumasi nti onabo nuama donko was the last NDC minister wo ye adwuma Lawrence regime to ono so ne term of office esun ye no na MPP bae 2001 mu ho bae bia se MPP bae ti MPP bae no first regional minister obey adwuma onabo kwadwo boafo ono so mene ne ye adwuma kakra be 4 months anche
a transfer by transfer me de me call Accra. Ne de me call do me mother unit I state protocol no. 2 weeks pepe and yesa posting me e de me call office of the vice president. Our castle ho. That time na our castle ho. E de me call ho. Na me ne papa so de kwahye so. Me ne ye adwuma ne first time nyina ma ne na nya problem da obepe masem because ntete na menye free ha no sa ho bla sentete no na me ne de koye adwuma nti na bibia akoso kama sene mpanyfo no wenu nya keep records no ti first time na besenko second term so me ne no twa nti wo hwemu a me ne Alhaji Aliu Mama late Aliu Mama the vice president no me ne ye adwuma 8 solid years fie nwotwe fie ne nkeka wa bia ma ho na okofie to okoye na NDC sabaye ya yem papa atamels baye no to ho no position no sesa kakra because say yi government eba fufuro sesa ya change ne mamu kakra nti ye yimi free protocol bureau ho vice presidency protocol no ye yimi free o de me call back to state protocol ma me ko handle staff na wo no ko ye training kakra ma wo nimde kakra nso mahu eseme tete nkwala no nti ho ana na me wa ti anche na mampanyin dada atam sinya ne ba be koye ti okoye no na yem papa otoso president Mahama so bae ti obae no na ono samo mo sade me back baby ana me wo no say these are the experienced people ye pay wo mo ne wo maye adwuma ti baby amode na kono me pɛ mo nsa mfa na mra ti president Mahama samo mo de me bae ne office one ma omo ko baby ame na omo tu kwan eko ni nyina ye se ombre wo ho ase na oni scientist na untimi enduro sa position no ti president Mama so ene ne ye adwuma ne so efini nkeka obi ama no so ne time so ya odekoye na do bayi ne vice president Dr. Mahmoud Baomi aso bayi wie bi ma hwa na menya telephone call ne so wo hwehwɛ me kwa na so nana yesu udi hene wa adwura na nka me pese oboa me na o select ni pap 2 na nka wo beboa me yi ba ko na wo be me protocol so wa be ya ma me so nka me pese obe ya ma me am say so pese me boa na select obi dia me boa na select obi na ahine no me wura mu nche esa protocol na beje me time nyina na so okay na me nkoda anwene ho te me koda anwene ho na me say no de bia ya na ye wura otumfo ka say adwuma bia de be shonsa bia no ni nyina ka amamuo no ho enti no ye de adwuma no shonsa ye na ye ne ye ti sade amate me so akopapa no ko na me say me a me ye protocol na no say na me pese me ka kire wo say wo na me pe but why na 19 na say me fa baby na papa so me ne start adwuma first 4 years na besenko ene yesa to aso akwa me ne nya problem bia da adwuma na na eguso autimu se mpo no sisi ya na wohwe state ha state funerals ni state programs ye nyina na edemabam so wohwe ma president Lawrence na ye kura ye me na me ye otitreni a me hwe ntotoye no planning committee a ye hwe Lawrence president Lawrence na ye no me na me ye otitreni me hwe ne me members no toto ayire nyina kama enti no se ye bowudin se wasom oman ni ye waye adwuma ye na ye bo abaso ye ma excellent award me de anya me nwama because me nisa me sefata e bro sumpo because me hwe se de me bre me ho ase ne me mpanyfo ye adwuma bia beka sefa no fa menko ha menko menna ha menna madwuma de me mfa madwuma ni agro me yare kura no a metime de ko adwuma because ma me ye active ma yare no etime content ntino award na me nyaa ne de menim se eseme fata bro sokura the kingdom of Asante de many be myself we dey na komo e say ahemfie ntitiye na nan ntitiye e ye che nle ntitiye me papa ka se me kire me o si nyansa me nsa ne ko wiase ye fie nyansa ye school nyansa ani wo school ni fie nyansa unya fie nyansa unya school nyansa kwa ni fie nyansa ka ho wa fie unya fie e school nyansa 100% be ma me ye hu paso a wo sa nyansa nso Valentino osuma na osumbe ma yanhwe wonkasa yimu nyina kyese usuru nyame ahenie eni asori bema ofani say me mame na ono so she was one of the pillars at Church of Pentecost Ejura ha
waka omomoji Pentecost esi Ejura pa into hold office of the district women's leader for 12 years. Asolemna no yes every 4 years biano yes sir, but only they do unopposed even 12 years no tama onya 12 years na yare na man ye mrenti no na o dane to se obi so emefa no enti no yeso ni nyina wode ewura nyamesuro mu Pentecost no tembia Sunday school ni ye Sunday school ye nyina no ne ye kwa so puchi ye make sure say tembia obekwa sorry oyo bata so no so nyame ye nti de bia o de bible ne ade etete nti na ma nyamesuro ba ye mu nti se wo ye wo hena entimi ma se wontimi nye kristoni no wo ye wa hene e se fata se wo ye but wo nyamesuro ni de ye nya no nto akire and the Church of Pentecost me ye older e wo Church of Pentecost no na asori no leadership no so e makwan se asori ma no wo kwan so mutimi kodi hene e wo mo afiefie ni ba bia wo mutifiri bia enti no ahenie no mo no wo de nyamesuro e bata ho e boa wo okacho se na nanom ene Nyankopon ana bibu atem kan ya na onyi ene be ma akam ya be ma ye hwe mfie num ni a ye di bi ade ye hwe oba no minim se santehene asi yamfam puntuo ana entichiri man na amampon hene isua kire santehene a okakire de se obekekire ni man se usua akire na amampon hene bi so so beka kire se obekekire o man yie na ade bo na amampon so na amampon so de akwakbo santehene so ye hwe mfie num a wabetena Ejura akonya so na nyuma a waye ebro me so ne mom abokontufi o se ne suman ennani be ma metipi wan kasa wano a ahwefo be hu se yimu be ma fie num no de woka no enye posimu kabina ekide bo Asante yeka be ma kwan no ne fie num yo fie num akwanti no na enye easy kura if you say me wol mana me befa nituo no wa yare da ho che kakra tinam panyufo na hwe akire na me ba ya me so me ba no fiti ase no na enye easy mame because on say bia panyi bi hwe akire na say oba na fi powers ne ade na esesa kakra enema mu no onya no 100% so ji say kakra ansa na system na afa nti fiti ase no na enye easy ti after a year no system no yes efa na fi obi ate ne ho ase ne ehun say yewo hene wo krom yewo we na ese no na fi me start say me nyama sumdue no ho na me start say me so me de me na ese form because me panya me ne ye adwuma ye Dr. Mahmoud Bawumia no obi a mpuntu sem woni mu ti say me ne nam ne ye adwuma both foreign and ye local ha no ba bi ebe nam bia na o kam mpuntu sem a kire nkrofo ye ko ni nkrum ne nkru ye ko commission project ne ade nyam mpuntu adwuma ne nyina me fa bi etome komaso nam se no me so ba be Nyankopon di me abeduro no ese me so me try to say me ye mpuntu e wo me krom ye me krom Ejura ha enti de di kan pa ye sukua ba bi am started class 1 Anglican school am started class 1 me so aduma chede nyame de me ba na me transisi ape me ne me mane me nua no mo matwa me ho ahia ne ye tan di nkoma me se mo mesen yenko ehuru traka mo pe eko visitation ye mo amane ekura working kai me wo wi bi na so mo me yenko Anglican school mo na me nko hwe ade me come school akohwe me ko school yi silly class 1 to class 3 blog no chance ni ba bia wai na silly ni tu abebo nkwala no so enti me wura ma me page mani hwe so am say what enti we na nkwala nketinketi we ti ase na bibi ka chem se berema fasadi we ball wan kasafa ball bro mojeni na fa be yesa dan we say na me se mate ti me ke static kan ni masie ni me bibi kakra eda bank me kofa na me sresre me namfofo bi so support me won namfofo a nyame ado mo a bibi kakra wo mo nsam a do me nkosre enkodi but se passe me koye development am ko mo ho kwa me se offer me ye bibi kakra wo me kro na wo mo am na me hia we se so be makọ before se obedru no
ebia car the cement beba the iron rods beba materials na the beba be support you nti it started sa school down I think by 4 months time no we na ye dan dada want ye pass ni nyina na ye wawa ho ni nyina renovate bia na ye replaster ni nyina ye form ho ye bibia ceiling bibia kama mo we me mom college school no ye school ne kama me wie na me de me nana wo me mame say wanya 105 years what so tiase wonna na oye ba panyi ana nana hima panyi a one nana kwakusafo enti akonya so mfi ahodo miensa omukoba ni nyina na nsemu ano sorry no so wabre nti ode akonya no be ma ne ba oda na akonya no ba ne ba na creative water so mi no onso otra akonya so be 40 years ni oda na akonya ma na abro ida so ti wo na mse efri abro mu ni nyina ya bedu sabre moja ne ye ti se matimi aye bibi etisa de me de ni din beto eda no so to kwa bonse ya cho nana akoso ya chama block mi wie no na me chiro ni din edito ho de tosu mi no so aha no ye wo afashe bia every year bia ye celebrate a yam festival bayire afashe na ye bayire afashe ne sana ye to ensa frɛ ya dofofo ye namfofo so omomra na omomehwe se de afashe ne sitie na omomeboa ye ne yenye sika enye mpuntu dwuma nti ebasa na madofofo bebreba because of me hu wodo no krofo bebre pemasem ministers ba MCs ba CEOs ba businessmen and women ba adofofo bebreba ahatimi ya mase de kosi kwan mo nyina yema ti eno so bang 40 wa ye jeje correction bibi kakra mo de be support ti wi afahye ne sai wi a bibi kakra bi benya bi na maka champion for nananom me damase mabo wa me ama afahye na ye successful sika we ye nya no me kapeba kra me nyi wo so menim se kapeba kra mo nyi mfre me nsem yes district hospital this one doctor no we ni ba bi ti me disika no ekosi dan ama doctor na tinam enti ekosi about 6 bedrooms my municipal director of health service doctor na ankasa ni ekosi si ho ma no ene me second project and so complete ye wie na so ekobia no ne hand case no over ama womo the same hospital no so national service for bebo me ama ye to war efa hospital no ho and so ye secure omo land ni nya ya to war kese e dey efa hospital no ho na ansa na no na youth fo bi okura muslims youth bi anom ni kuwait fo bi kasa wura hospital wa maternity ward bi omo si ya beduro lantern level omo ntimi nkoso bi ntimi bae no so e beto aso e ma me bi Queen of Swaziland me invite na mane ba Ejura ha say the festival ba ko na me de no call say problem ni also no problem to ma me man cost of roofing no ye de koma okodu no kro man che within 1 week no send is can by dollars and e ko a ya bodan so amadano atimi abaye complete no actually no prison service for e buy so mo passase e dey project na asase na da ho no se me catch om se me ton asase na ka mo buy nka Lexus be 4 in the cc ase na maye imagine say kapre bakra ye nyimfre aban ho just so ye be ye bibi de abo aban no so me de to me pay info no se be ma yeta wachi koso e ma prison service 1 mile square that's 640 acres e de ma Ghana prison service free of charge even bottle of schnapp kura no o man fa bi amre ni nyina no yeso ye de support aban manne prison service Ejura Traditional Council no ni Church of Pentecost me ama sorry etimi akabo mama Pentecost abesi camp kesia camp no ye hu prisons camp no kura bi da no echi ya ni kobia no be ma kero asem jako dan na wo hwe no se makatso se wunya wo hene a odwene ne mama ho na se udi uso a enyema bebre na wunya pa Bible yanko Hebrews 13 verse 3 asema wo me kancho ne mumu aka Yesu kan o se mi de fiase no wa mehwe me be ma dia o yeni o se asase no
anka otonwa anka kasa anka obinya ewo ne fie ni mu ha no nke beka se be ma wodi ahini ama na yefe na so de Asante hene hwehwe ne se obeye niema bi sei na ode abo Asante ama Asante akọ nene be ma ya makoho no hunu no kwasem ne se Ministerial ka meka se ya nchime nkoto ho theory of travel be ma hunu objafo na mo hwe be ma yan hwe ntia no da nchenya ya ko ni hunu grufu a ewo ho eno be ma menhwe ya abrofo na eda camp no ho no ye asase no ye 640 acres no kakra bi mu no nom di si sada no dia ka no ye farmland a prisoners no use anaso omo dua bro ne omo di adwuma na omo nya bi di feed omo ho sadi bi ko ba bi foforo ko feed omo nuanom egu ho nti dia ka no nya ye farmland a eno nyina ka omo ho a omo do so free a omo do support omo ho be ma yakobon sha o se tunya me da wasi be ma me kwa so ma me afi ma hu sa nyema me nse na me hwe ya ka bi enti eno akire no ena yesa ba fire service ohwa na me kwa adwuma bi mu me ba ha na sunsun ka chense fa ha na matuka na me ko to one afternoon bi me na me nuanom na me mighty na me se mom yenko e visitation oberma ye kwa me se mo de money machi me na me ko taxi no chimfa no musika no e bi so de ka di machi kinkeni fire service me se ye besra mo problem ne say on se be ma hwe omo de me wura ba bi omo da net ni ade nyina atete fine ni ho na mosquitoes we ye hwe ye hu nyina na gu mpopo ne ye nua ba kokra admit in hospital na so oh sa muni ba bi da e bi kura so omo da omo fire tender na ase na omo da omo ni ba bi da nti dan kakra na e de amom ne old stretchers bi a net na atete am mosquitoes ti atwans na me yi me bottom scale calculative rooms no na ceiling fan na net na betimi aye no atwans am omo adam a ombe avoid mosquito bite ne na sefo no me fro na maboka be 3500 me gina ofre carpenter mo be ye ni nyina I'm so okay nkofo yi omo hia permanent structure si me back na me de beto mpanyufo anim ya ha sika bi ani ha ye traditional council ye nyahwe nsase kakra ye mane ye nananom do no na ya umetua bibi kakra bi ma traditional council no nkete omutua 50 cedis eka no a whole year 50 Ghana cedis bitua ma traditional council enu bi ne de hwa ya hoho enu bi ne de yempuntu dwuma se hoho bi ba ha obi ba no onya ba bi na enu bi ne de kope ba bi maneda ahoho bako mu adidie ne na sefo nya sankete nkiti ya ne yefiri mu amtenananom omenko ye confession ne yenko ye ko ye zero hwinim because sikana ma na nyetembe na kuafo no so wo madwuma no koso no obitu sika no du ba bia wo mu ntuampo timene me maame wa himan creative kan yensa asekakra ne ko start structure no ti du ba bi na ya pem e pem empem biem ti ye tutu yensa hwekronum toto yensa hwe sebi wo mo nyankopon adom bibi kakra ohwa na mafrew kase hospital for instance look doctor no one no oda no me friend no Dr. Odo Batin was na want to Church of Pentecost elder na nti me hia mo afri ho e say you see them fire service for baby wakoma wo no ho no wajapade wo nti no say ya nhwe baby papa mo ma na ansike o mo yi a eja beto ahimfie no mo ntimi kura ma na o ma be de obedum ja no timi pese si da mo ye hia mo so na ma you ready anytime bia wo hia ya frame memeba na nsen ya na ehia ba de den a pese bie da no ehia no yokoto yensa fra no o my 17,000 Ghana cedis say yam fan support sa jumadi no ena enu akire me frame member of parliament na mka jan say MP enche dan no me pese me wie because me be di me birthday na me di 5 me 4 konya 5 years no ma celebrate no aka ho ti as part of the celebration no me pese me commission da no di hye nyame anu monyam ti me hia mo a o de beba be so me so amama ti me wie da no member of parliament do say ono so obema me 15,000 ye wo hwa na o de so ma say for 15,000 mra ne de ko share da no opanyi bi so wonzongo ho a wo ye wono na adwuma fa na yoba
ana nse kura no we dagoma ni dagoma hene eye ne hene ne ka se obebo no mrante hene ono soso etwa ntemasi no bo se nana de wadu no ma yade me soso edan no mebo so nyina ma yoba no abodan no so ama edan no mo tiles no kura no ofa tiles ne ho ka ne bi ene wo individuals a wo mo so ntimi mbo de ni nya wo nyina boy we ya nana kakra ni we ya we nana kakra ni manne minim samofa ho a edan no on the 1st of next month you be commissioned down. Yo aseda ba ko so ekoma menua ba ko ye friend dan so abiam. O ye businessman. Oba Ejura say oto kubeta be che hospital no. Na me catch and fire service was ye sida am ye hiamoa. Otu no bottom 50,000 Ghana cedis. Ono so ode be support ye say ode be boy say fan support is project na ye no. Ti se ne project na ba wie na be commission na me da ni pass ya. Me say ma mo ni dia na ma ye boni aye ti me sabi amote enka bere ma o se hwede na Ejura man e da wase bebre wo de o ye ma ye objafo ma me ka dan ho asem kakra ncho dan pon ye ma konso na eni disi no mu ni se dan no wa ye no contain ye hall kese the ye ni pa beda toilet and bath it dan pon so ubra dan ye mu a ye ultra modern waye no sa nya fe no bi be ka to say ye wo dan bi wa hase pi akwaja nan so e wa hase ura wo dem a ura wo dem sha e na ho be ma odama waya ye na mami misa mi kra pen ka to se ne ma wo ye ne ya dia ba se ke sken ka ba bu tu wanga yo ba bu tu wanga ye na ko no ma ho Ejura man das be ma mami hwe mi yonku bi ye national service aduma na no ba ye wo se o ye kwa duro ye wo nsase wo hono ma ye mfu wo hono be ma ene timu ye kire national service phone o mo ye no be ma kire me nyama phone ni na yo national service for besre asase ma ye de ma omo wo mo so omo equipments omo so edi yo omo kwi adwuma omo planters combine harvesters harvester omo you know omo silos dry omo aburo ni ade omo de omo machines dry we decide ekun wura no ansa no madua aburo ni ade omo set of machines omo de omo farming no ti asase ne yampa yamo omo bi omo de ye omo farming no e wa Ejura ase be ma ye hwe mfio ni mo di kan ye wa ye ni ye hwe wa ye ohimbabu mfio ni no wo ni oni so ati hunu utim po edma wo mai Ejura man minim se iduma ye di ni wiase afa na nyina wo mo abuchi Ejura ma wo mo abuchi nipa wo ho nyina be ma mfio ni mfio ni plan atu wo wani na de wo abuchi be bia wo hwe de kingdom of Asante bia ma mebo yeah I mean say last year me ko New York US ko share Ejura for my wo ho na me de to woman nim say your hospital no Ghana band there wo ye ne fam bi de bi obetimi obo ne ho modern ye pa but nipa aban ne hwe omo no doso nti ne de ehia na ebenya na at once hospital no wabe ne kama maye ba ye ne mortuary obi kam sisi a se nya mampo a anye jama se ajisu kuma se timle koto o manim se omo mwa ne hwe se omo abenya mortuary bi aba ne afixe jama hospital no so that betima accommodate ye man ye na mbeda ne omo no ani ahwe ho no omo so akekani ma ese ne aban so ahye mebo se me so enche obese otra modern hospital ama ye Ejura ha na se abanya mmaye no eni se yeso yetena ho ti ye ne ye man ya de hye no wo amanono no akasa so omo so mra na omo so meboy kwandua sanso hospital bills beshies ni nema if you hospital ebetimi de abeche hospital no ye hwe kwanso omo so edebeba abeboy na mfie du a we yanimu a mehwe se mikuro no ebe emu betre be ye ne kese ne se enche kura aka be mfie nsi ana ma retire from active service wura adwuma mu ache ntino mfie nsi ata na so maba fie de no kura bebo mema matimi anya adaje atoto menema yedo wajabi stiase me ye adwuma se me wo aban mu amene omampanya be de tire akire etu ana ma koba no mi wo mpanyfo machi a omo so dynamic omo si womo na so womo ne enha na nifa hene wo ho kontire e wo ho na nifa de wo ye meba
me woluma na okoya mbefa ne tuo no ne babe ma di a wodika one me nifa hene to one de wodakora metimi nyane no wo ye me ba timi fo ano so be ma ade asem so ade cha munye woni oye on so a soldier or retire from military ne rank or the retired general where no a navy ni naval commodore a private name no the assessor for to ono na me ye ne nifa hene mini ho no on so hwemachi toto me nema nyina ye mame on so jani de one ni ye adwuma de o ma o so on sense from that obe tutu bibia na wakacho say ne maduro na ete say nti obetwe amaba ama approve na yekoye nim na toto we nti mene safo ni nyina wo ho a eye adwuma nti men lake bibia na nanse aso ya bo ahemfo no bi afekutri bi abeka ho mranti abom a wo nyina so eboa sa hene ne bekoso ankoso so obo no ho modin bia obetime nti mfio du edem anim de me feel say with all this support no ebema niema ye hwehwe ni nyina no atimi akoso yie because me dynamic members we nyina around me a bibia ni ho a ebema me ho ache me na ne denka e kam nkura ne say police division ye hu say aha no before say Ejura ha yasem bedru nkra no na di be 2 months because Ejura no police ye municipal headquarters before say yasem be free akọ Mampo division no before say asem be free Mampo division akọ region before say be free region akọ headquarters no na asem no very urgent 1 month kra na GP nsanka ti kusungu IGP so ye wura IGP say aban na se obi sisa dan we aban nyamae nti meme ne mikromofo say ye yanka say basic division structure no osana na we di asempa pa ye pe wo mo mbebo so wo mo abesisi wo mo adan yeso ye bie wo mo kro no mama wo nti mikoyi asase yantam kese ma police ama osuma ne commissioner bako menu akofi boache be sina na wa Ejura ha ne kokate sword say basic police division no enche kura no ye be start because makajom so almost starting trap blocks no ye be start police division no ye be start enche kura enura chi ya na MC so de letter ebreme be ka chem say ebre bi metu anamon chief justice ko kasa say ye this ye court na wa ha no uwuram kura wo rebe ho ense court mpo to wo mo ye consideration wo mo consider Ejura so on so o meso ultra modern court complex am I wa Ejura say nti no o de we be chemen ko pass asemo am so no so ya sam papa nti no wo hwema mfiedu edi anim no mpunto bebre baba because me champanyimfo bebre me mpanyimfo bebre ye adwuma na me wa adofo so nti de me hia no me fa telephone me ba ho me fa telephone me fro papa me hia we ye obeboa me na nsenya me ma me sisile ablanda pa sanitation uko ye feature bola ni bi wa hipu be 5-6 years ni e da so tintim ho tim ko twitwa pictures ni ade de ko kire no o sa samre fo ni yelete na e ko na so nana e so e baba bebo okro no ho na ofre se omo se omo baba bi ibi no ma ba abetutu sa bola ni nyina afiro tu hwemu ani nyina ka plans na e wo ye ni mo no ho nti kro no de e bedubra bi no kro mu ano e be ye kra behwe kro no be ye fe because me ade ye fe ye me fe nti no nniema bi aka akira enya ma so no e be ba be she 10 years plan ma menim se eno kra e ba so yes sorry akọ na no kwasem ene se Ejura aye be bia e kame Ghana ye fa yuni ani nyina menim se Ejura school pon a etete one on we kwetuma e wa hase we can carry of Agri college yeah yes bema meeting you be what do you want yeah Agri college adwene ho mo pa ya adwene ho mo ho ama ye aban president ba ha ma ye de tu nanim ama nanse kura no ombe commission extension bi wo ho ama ye de atu nanim se na diploma certificate course bi na no mo ye wo ho ama so mo e de call diploma say na no kura na ye hwe kwasen ka ban no ebetimi akwa be ye degree ama ye
anka school no atimi adi mu yie edi mu but anka from diploma no anka move akona nim kakra said ya hyehyɛ nti ɛho asɛm no so ɛwɔ hɔ a yadweno ya ma mo asase kɛse pa ɛda hɔ ti nansi o mbɛka kyerɛ sɛ nkrɔfo yɛ nkrochi asase na mbɛka kyerɛ sɛ wɔn nto wɔ mfa asase no ho school bia yɛ to wɔ fa ho na wo safo akura wo ti ma hyɛ wɔn sɛ me ma mo bɛ 2 months wɔn nkɔto wɔ mfa wɔn asase no nyina mfa school no na mɛba bɛhwɛ wɔ no to wɔn so ma adwene wɔn ho pa Example, aha, ana yɛ na mo kikiri na bisi na nsa na yɛ bɛ sɔrɔ yin sɛ bɛma ɛwɔ adɔfo bɛma tia wadɔfo yi na yɛ sɔrɔ nkɔ ne mo bɛma 1st July uduma obi no the Kingdom of Asante yɛ bɛ ba asie bi na yɛ ba ade a bɛ pɛsɛ ne busa pa ne sɛ mo kuro no ayɛ framan ɛkwan bɛyi ana ɔfa so a utiri ka wɔn nyinaa ɛhyɛ wɔn taban ase bɛma tia wadɔfo na yɛ nkɔ yo enche di kan me de ma me papa ma de nyina wote kokɔ so wono na hye me den hye me nkran du ba bi na e den kro ka kyerɛ me ba wadwuma wo ye no e ka konwa de no a wodi no nti yere ho konkɔ wani na meta wachi nchi atoso me no kɔ me papa okɔkye ahene da se do se bonzo a wote dwetedwa so nso me papa prekope ne ba wodi kan na me kasa no misaye na donte hene nti me papa so woni me ho agoro ohumi a me so wode me hoahoa no ho se wo bo apanyi a wo bapa na asa nkwampa se wono awo na se nyame aboa ma ne ba koduru tibia bi etisa me ko na me de animonyam hye ba me papa na eka no to wono so ohumi a na nani age papa yeda wase wo awo pa wo sa nkwampa pa ti mase de etoso me de ma me so me maame a wo ye ohima akuatewa tiwa se wa nominate me amfama nkoma mpanyimfo yi anyeme antum se me meye ohina kamenti ha the tembia no ono so me kana na ma recognize no ono so de waye ti aseda no bi so koma me mpanyimfo nyina na me maye o so me mu wa hini mu konti hine menifa hine tutuye mawre nkoso ne fikutire mpanyimfo aka ni nyina da omase because say adwene da ho na se nsuo ni ho a obewu mi nkwa mentimi nye sa dia mabobo be nyina nka me ho a efudua na meti ato timi da wo nyina ase me da adwurama ase madofofo nyina me da mo ase me da me yere ne me ma nyina so ase setem yom so encourage me ma enye easy but say wanya encouragement e ma ne ma no ensisisu ye da adwurama nyina so ase obi biara o pebere ma o se hwede asem bia bere ma so penasem nyame hire obi biara o hwe sa adwumadi ayedi bɛma bɛda asepa sɛ ɔma ayɛ kwa ma ayɛ ba obi awusafo aha ana di na kɔhwini na bisikai sɛ aha ayɛ the Kingdom of Asante ɛma ɔre fidie no yɛfrɛ no Kofi Kakari bɛda ma bamfo nyinaa se bɛda awusafo nyinaa se yɛ awurade pa da foforɔ so yɛde bi foforɔ bɛbrɔ makra mo